Right, that was your former church will be a Emma in a Wakwaba, Ediba by Grace TV. So, me did a trading Punyanko Pantum. Ghana mine Ebusian for will be a Huyame, Eddie Uncle Acha, Yasa Shabium, and they share a Sabio, and yen Nijia, said there be a bonfire, Sanka Ibishiamoa, Nanka was a and someone, a yen Nijism, and someone Sabi, a year and someone a kaina boom, na Emmy right training young, that's what be no, a Sabi, Yasa Shabium, but the Nekosia, Yeshia. Na ɛyarewosɛm enti na yɛhyia. Of course the news ne sɛ saa bere a no kasa deɛ ɛnim sɛ bi atwa ɔsom wɔte na yɛde breakdown details ne deɛ ɛtɔ fam nyinaa ɛba abɛsom nti yɛhyia sisi a na the news ne sɛ yɛ Maame Tiwaah yɛ Sarpong asomafoɔ ɛnwom ɔka ho bi backing vocalist a ne dɛdɛɛdɛ ɛne yɛ ɔto nwom na wote a wontumi nyinaa no saa bere Maame Tiwaah ɛnka ateasefoɔ ho. Maame Tiwaah aye nyame de nyame edi awerɛho mu paa na busua ɛdeɛ na kɔba yɛ mze bebree na busia sa ba na sɛ no yare ana ade ne si yɛ yɛayɛ update kakra na sɛ yɛde ni kɔ kakra yɛde nyina bɛto yɛbo ase ne akyerɛkyerɛ nyina mu ɛde akyerɛ amansan but the news ya sisi ame confirm de ama live on by Grace TV ne so ne sɛ yɛ Maame Tiwaah wayɛ nyame de awerɛho mu paa sɛ bi maame no aka nkyene agu ɛwɔ abere a aduane esi egya so na kwasi adai a antinye se bi a owu enra anase bi enra nwura da bi enne kwasi anɔpɛ a ɛna Maame Tiwaah awerɛhoɔ mu wayɛ nyame ɛdia na yɛbɛdi ne ho nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ deɛ kɔba ɛsan sɛ yɛatete kakra ɛdidi nkɔmmɔ no bi ebi no mpɛ sɛ ɔmo ne bɛba abɔnten but then information kakra yɛ a yɛagada no yɛde bɛto yɛ nyinaa yɛ ho anim nti sɛ yɛabɛka yɛn ho deɛ anaa yɛama yɛ nyinaa yɛ ho yɛakɔ ɛsan sɛ Maame Tiwaah ayɛ nyame ɛdia onka atiasefo ɛho ebiem na Maame Tiwaah ya yɛka na asɛm yi ebia na onim no amade kia akada sɛ ya Sarpong ɛne asomafo nyom oha onis kyɛ sɛ ɔno kwa na yɛ backing vocalist most of the times ɔmo dɔso deɛ but Maame Tiwaah ne ɛne yɛ tai ɛte ɛwɔ ɛyɛ ya Sarpong ɛna afei asomafo ɔmo nyom mu paa nti nyom bi a Sarpong bɛto bia no ɛba sɛ bia obi egyina kyire ya wɔno na sɛbi ɔde ne ɛgyegye nwom taataa na afei ɔde ne taataa nwom n'akyi sɛbi ama nwom no ayɛ dɛ na bibia ato asomu a ayɛ na yɛ Maame Tiwaah yɛ maame a ne dɛdɛɛdɛ paa na ne ho mfonyi no deɛ ɔhwɛ afidie no so kora abusua ɔho sɛ yɛ Sarpong ɛne maame bi mfonyi ɛtwa gu ɔno ɛne yɛ Maame Tiwaah yɛ asabe am no kasa deɛ abusua the news is that Maame Tiwaah ayɛ nyame ɛtia ɔnka ateasefoɔ ɛho na yɛ nyinaa yɛbɛkae sɛ abusua Maame Tiwaah yi ɛbɛka afi atwam the year 2024 ɛna nsɛm kakra bɛyɛ dikya ɛwɔ mmɔnten so bra na yɛ Sarpong sɛbi na wɔdodo no kakra na ne yere ɛde ne kɔ antena adwumadie so sɛ biribi nti wɔn ntensɛm wase abra yɛ a ɛkɔ so ɛna afei ne kunu yɛ Sarpong na yɛadeɛ koraa Maame Tiwaah yɛagyina bɔ so ɛne nsɛm bebree kae afi atwam no ɛma ɛbɛtɔ dwa koraa sɛ Maame Tiwaah kyerɛ sɛ sɛbi ɛnyɛ ne bɔne so na ɔnsɛ yɛ Sarpong na ato nwom akyɛ ɛna yɛ Sarpong yɛadeɛ ne mu ayɛ den onya obiara ma ne nhwɛ no nti wɔn deɛ wɔyɛ nyame so adwuma ɛnam sɛ na Maame Tiwaah sɛ ɔkae mmoa yɛ Sarpong ɛde aboa no nti na saa berɛ na ɔwɔ ne nkyɛn a ɔyɛ sɛ nyame bɛyɛ adom na wasa ne yadeɛ na bibia ɛnso ayɛ bɔkɔ before sɛ yɛbɛto aso Maame Tiwaah yi ne din ankasa yɛwɔ no yɛde maa no ɛyɛ perpetual kakari nti wote sɛ yɛfrɛ no Maame Tiwaah ne stage name wɔde to nwom ne adeɛ but yɛwɔ no ankasa no ne din ne blɔfo din na sɛ deɛ ɔde kɔ school ɛyɛ perpetual kakari na kuro yɛ ofiri so ɛne kuro yɛ friend sɛ Dɔme Abra na Dɔme Abra kuro yi deɛ ate ne sɛ ɛwɔ ahafo mpatam hɔ yes Dɔme Abra kuro yi a Maame Tiwaah fish no ɛwɔ ahafo mpatam hɔ nom ɛnyɛ ɛho sɛ Dɔme Abra baako wɔ Kumasi ha dɛbi nyɛ hɔ na yɛka ɛna Dɔme Abra baako nso wɔ ɛyɛ Asante Akyem baafo kusi baafo wuzu bedi akokrom Dɔme Abra nyɛ hɔ Dɔme Abra yɛ a yɛka yɛ a sɛ Maame Tiwaah fish so ɛyɛ Dɔme Abra yɛ a ɛwɔ ahafo mantam no emu na sɛ ahafo mpatam hɔ ɛhɔ ɛne yɛwɔ Maame Tiwaah na nokora ne sɛ yɛwɔ no nyinaa wɔn anim no edi ho adanse ɛsɛ sɛ abɛ yɛwɔ no nyinaa no na ɛnwomtoɔ ɔmfa ni agorɔ koraa ɔyɛ obi a na waa wohu no ahu sɛ ɛnwomtoɔ adom ahyɛdeɛ no wɔ ne mu enti ɛberɛ a wonya mfinhyia du abusua tie ne o ɛberɛ a wonya mfinhyia du ɛna ɔtena kɔ bɔɔ nnwomtofoɔ kɔ yɛ friend sɛ joyful singers yɛ no na ɛwɔ tano so yɛ wɔ Kumasi ase tano so abu akɔtana so na yɛ nnwomtofoɔ kɔ yɛ friend sɛ joyful singers ɛwɔ na ɔhyɛ aseɛ ɛtoto nnwom kakra ɛno akyi
ɛna afei Sh0cking on say Sh0cking bi ɔtɔ nnwom saa no ho obi adom no wɔ no so na obetumi aboa ma nyame adwuma yɛ a wɔyɛ no ɛtumpɔn a sɛbi ɛnam sɛ nyame adom no wɔ no so nti ohun obi saa na ɔbɛ ho no ti ɛno amu na di mu a sɛbi Myster meka Sh0cking ekohu Maame Tiwaah or sports na asa menka sɛ discover no hu sɛ dabi bibi wɔ no mu nti ɔde ne bɛka na nnwom to no ho a ɛbɛboa but then ɛyɛ di kan te sɛ ansa kɔ na Maame Tiwaah na ɔbɛka ɔfa Sh0cking nnwom to ko no ho Sh0cking asomafo band no ho no na ɔne ɔfa asomani ɛto nnwom yes saa na yɛate na ɔfa asomani kura kapɛn sɛ Maame Tiwaah na ɔka ne band ho ya ɔne no ɛto nnwom ti kakra na afei ɔdidi mu a ɛne Sh0cking ɛnso kɔ discover no hu sɛ dabi maame adom a ɛwɔ ne mu no sɛ nyame yɛ adom na mede ne bɛka m'anwom to adwuma yɛ a medie ho mede ne bɛka dwumadi yɛ a medie ho ɛbɛboa ama atumi atumpɔn bɛboa ama yɛtumi atwe akra ama twɛdi ampɔn so nyame no mu na didi mu a Myster meka ɛyɛ Sh0cking ɛkɔfa Maame Tiwaah ɛde ne bɛka ne band ne ho nti from ɛyɛ ahafo mede kaka from ahafo mehame sɛbi ahafo dɔme abra kakra ɛna ɔde di mu abɛka ɛyɛ singing group bi ɛwɔ ɛyɛ tano so yɛwɔ Kumase ho ɛna afei kakra di mu a nyame hu ne mmɔbɔ ebie kwan ɛma no na ɛkyerɛ Sh0cking so discover no na over 40 years ɛneɛ ɔne ɔmo ato nnwom a ɔnte sɛ asɛm bi aba ɔnte sɛ bi a mentimi ne wei nyɛ adwuma biem matwem ho da biribi asansi ɔne ɔmo ato nnwom a kakra atwe akra ɛde abɛn ɔsorosoro ne Nyankopɔn yɛ asɛsi ade abusua yɛnka bi nhyɛm de aba bɛbom ɛne sɛ ɛyɛ Maame Tiwaah wayɛ nyame ɛde antibadi kia aka sɛ ahafo ɛyɛ dɔme abra hɔ ne yɛwɔ no yɛ ɔhyɛ aseɛ nkakra na wo sɛ deɛ Maame Tiwaah gwa danso ɔno nnwonto no sɛ ɔnsa ne ɔno ne no ɛyɛ soronko abusua menim sɛ yɛ tie gospel music na yɛde gye local gospel music no yɛdi ho adanseɛ paa Maame Tiwaah ne da soronko ɔn sɛ deɛ yɛwɔ gospel musicians bebree mmarima ne mmaa obiara wɔ n'adom akyerɛ nyame de adom no obiara to nnwom atwe akra ɛde bɛn Kristo but yɛdi ho adanseɛ sɛ Maame Tiwaah ɛpagya nnwom a wona wo sɛ wakoma no ɛden sɛdeɛ wona wo sɛ kyerɛ sɛ wodeɛ wakoma no wɔpem wakoma sɛ Pharaoh sɛ ɔsɛ wɔmpene ɛma Israelfoɔ mfiri Misraim asase so ɛnkɔ bɔhyɛ asase so a wote Maame Tiwaah nnwom no a akoma no ba fam wote Maame Tiwaah nnwom no a sɛ bio Myster meka akoma no bubu ɛma ɛtwe ɔbɛn nyame nti one of the finest gospel musicians na wayɛ nyame deɛ na cause of death deɛ tie ne sɛ abusuafo abɛkasa report a yɛn sɛ aka no ɔmo kyerɛ sɛ maame ayare kakra na nyɛ sɛ bi a ɔmo sɛ ɛnkyɛ kora VGMA na sɛ si akora TGMA Telesel Ghana Music Awards ɛkɔɔ so afewe no ɔkɔtɔ nnwom ɛma ɔtɔ nnwom koraa de anaa Sh0cking ɛne kyɛ sɛ ɛtwe ɔtɔ nnwom de twe akra ɛbɛn nyame ma yi na ɛsrɛ sɛ nyame koraa ɛnhu ɔfa Sh0cking mɔbɔ no nsa ne yadeɛ ɛsan sɛ yɛ maame yɛ ɛka n'asɛm yi wɔno ɛna te ɔfa Sh0cking ho ɔnso ɔfa Sh0cking ɛho dodo no kakra yɛ yi na ɛsrɛ nyame sɛ wɔn nsa ne yadeɛ ma afi twɛm kɔ bɛyɛ degya paa ɔno na ɔte ɔfa Sh0cking ho ɛwɔ asɔre fie yɛ ɛneɛ ɔfa Sh0cking bɛkɔ baabi ɔfa Sh0cking sɛ bi obɛdidi o ɔbɛkɔ aba o ne nyinaa maame no kyɛ sɛ wabɔ abasoɔ sɛ ɔbɛboa ama ɔfa Sh0cking ho atɔ no ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɔnim nnipa ɛnyɛ yɛ ɔfa Sh0cking na nyame nam ne so ɛbɛyi ne pii a ebi anka Ghanafoɔ antene nka nti kɔ ɔbaa sɛ ɔfa Sh0cking yɛ adeɛ maame yɛ abɔ abasoɔ sɛ daabi ɔno ara bɛgyina mu na wakɔ akonkoden akɔpem sɛ Nyankopɔn twɛdi ampɔn ɛbɛhu ɔfa Sh0cking mmɔbɔ na wasa ne adeɛ ama wasa gyina ne nan so biem ɛna sɛsi a ɔno a ɔte yarefoɔ ho no sɛbi Myster meka wɔn busua mo fa nkyɛn ɔno a ɔte yɛ ɔfa Sh0cking ho a sɛbi sɛsi a no ho do no kakra no wɔsa ne ho akɔ na emu ɔyɛ ɛkwan ne sɛ asɛm wei mete yɛ mentimi ntena ase abusua ɛnɛ bosom yɛ ahyase ɛnyina yɛte asɔre dɛm ɛsom nyame te asefoɔ ɛde yɛ kra ɛne yɛ nipadua ɛhyɛ ɔbaa deɛ Nyankopɔn nsa ɛna yɛn nka bi nhyɛ mu bɛtɔ dwa sɛ Maame Tiwaah ayɛ nyame deɛ nti it's a very sad news a aba bɛtɔ dwa na yɛn nyinaa yɛde ɛsom yɛn nyinaa yɛn nti abusua wɔde yɛn mɛ yɛn ho yɛ akɔ and of course Maame Tiwaah of the famous Sh0cking ɛne asomafoɔ band ɔha ne sɛ na wusu wama ne yɛn sɛ na wusu bibi yɛ Yehowa yɔnana ayɛ din wunsɛm nyinaa nyame ni na sɛ ɔno nso som a na wɔto sɛ wɔbɛsi kɔ ato na ɛvo abusua asɛm no mu ɔya paa nti sɛ na teɛ yɛsɛ illness kakra na ho dodo no kakra
ya sabio na nipa kora nim sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ade wo ɛne ɛyɛ adeɛ a ɛde no ɛbɛkɔ owó mu sabi sɛnea nipa yi na ɛto edura bi a ɔho bɛdo kakra nso ɔnom mpara ɔnom sabio biko ne multivite bi ne adeɛ a na ɔho atɔ madam katrin obo bi a na afei ɔho atɔ ti kakra na enim sɛ nyɛ adeɛ a sabio ɛde yɛ maame ɛbɛkɔ nseɛ do nso anɔpɛ yi a ɛna family no confirm yɛ by Grace TV abusua mu nua bɛɛ ma mo ba wɔ fa ase me nso me nsa ka bi a yɛde ɛso yi na ɛho nti Maame Tiwaah ɔnte ase saa bɛm no kasa yi wayɛ nyame de ana ewuo no ɛyɛ ɛnɛ ya the early hours of Sunday ya ɛna ɛba abɛtɔ dwa nso wɔ hɔnom na as it stands now information dodoɔ no anhyɛ da ɛma abɔnten ɛfa yɛ maame ewu ho but ne ho asɛm kakra yɛ a yɛnya ɛna yɛde ɛsom mo sɛdeɛ esi ɛteɛ nti sɛsi a bebree na akora sɛ wɔn busa sɛ yie na saa bere yi a Maame Tiwaah a ɔte ɔfa Sarpong ho wayɛ nyame deɛ yi ɛneɛ na wan ɛna ɛbɛhwɛ yɛ ɔfa Sarpong ɛsiane sɛ Maame Tiwaah na yɛnim sɛ ɔte ne ho yɛayɛ nyinaa kakra yɛhwɛ nya yɛsrɛ nyame sɛ ɔhu ne mmɔbɔ ɛnsa ne adeɛ nti amanfoɔ nsɛm wɔn busa sɛ na saa bere yi a Maame Tiwaah yɛ nyame deɛ yi wan na ɛbɛsa ne adeɛ but abusua wɔn sɛ in the year 2021 Maame Tiwaah to nnwom nyinaa no in the year 2021 ɛna ɛsɛbi ana ano nominating as best female vocalist ɛwɔ three music awards a ɛkɔɔ so yes nti bɛrɛ ɔtɔ nnwom ne adeɛ nyinaa bɛyɛ sɛ 40 years ne adeɛ no just 2021 yɛ mfie bɛyɛ sɛ na yɛtwa mu koraa ɛna three music awards mu wɔn ɛbɔɔ Maame Tiwaah din ana ano as a best female vocalist and so on. Yeah, nipa bebree koraa bɛka sɛ dabi sɛ maame asi ato nnwom akyɛ na wɔtwe akra ba nyame deɛ kɛsɛ fata koraa sɛ wɔanya saa abɔdin dadaada koraa nyɛ nnɛ yi ɛna nka yɛ maame ɛba bɛnya abɔdin yɛ te saa but wobɛyɛ ne dɛ ɛne nyinaa yɛ ana akɔyɛ nyame asɛm wɔɔka na akɔ akɔsi sɛ ɛnso ɔno nti wɔdeɛ quick one agya yɛba yɛde bɛso yi na yɛ ho nti Maame Tiwaah ne nnwom bɛyɛ ɔno yɛ asa ɔfa yɛ Sarpong to yɛ a ebi a wokae na ɛma wodi awerɛhoɔ no na yi wode bɛkae na abere bi a wotumi no comment aba yɛbɛkenkan de ama wo ɛsiane sɛ nyinaa yɛdi awerɛhoɔ abusua na mete asɔre dɛm masu saa ɛyɛ asɛm wɔ mete asɔre dɛm na kyɛ sɛ mentimi ntena hɔ abusua matene suo saa sane sɛ yɛnkaa bi nhyi ma meyɛ obi a mepɛ local gospel music paa ɔn sɛ nipa no bi ɔn sɛ yɛde mmorɔfo deɛ ne yɛpɛ daabi I am a conservative young man anyway I believe in modernity I believe in cultural adaptation, but I also believe in conservative. Say, conserve our pristine state, the aboa na bibia boko. Nti mi obi a local gospel music no manage home pa, and one of the people I'm a pe pa, and the Sarpong Junior, Daughters of Glorious Jesus, or Junior, OJ, and of course Yazopon Yasomafo, and I think Mark Abraham no aka, and Yazopon Yasomafo baako a mekai some time back let's share memories onim eba say ya Sarpong asomafo nyom bɛyɛ ɛna wɔn gye ho pa na te bia bɛn na wokɔ mu a ebi a Sarpong asomafo enyom bi agye ho efiri saa te bia no your comments are welcome na fei yɛni nkɔmɔ yi na yɛn hu dia ɛkɔ so ɛnso nti saa bere deɛ yɛn ma dɔmi abrafo mekyerɛ ahafo dɔmi abrafo nyinaa yɛ akɔ esan sɛ asɛm wɔ asie deɛ ɛni ehia yɛn kaa bi nhyɛn mu na afi 2025 yi abusua nyame hu yɛn mɔbɔ afi bi esan said the mpanyinfoɔ ka na afi bi esan ampa because ɔhwɛ afi 2025 yi mu na yɛsi mu nipa titire yɛ nyame deɛ a na yɛka na akɔ akɔsi sɛ nti what is that one memory that you remember and the songs of Sarpong asomafo me deɛ yɛ anwumwe why na dwendwen da ne so why kra na yare bi ha no mumu why na how be repamu no yento say any baby ebetimi akosi yes sanyom no nti oto a say near why Maame Tiwaah be so what say near why yemre be nya hoden yenhwe ni mu wo fie ho Maame Tiwaah voice no o the tunu ya ye hwesi cancel wo fie ho ampanya hodie na yehwe o na de hia ne se wo bagi asem no adie me say ni awuwo mpo Ewade no adi bi bɛka ho ɔtɔ ɔse na yɛmfo nso ayɛ ne mu bi atwa mu no yɛntumi mpesisa no enso adeɛ baako ama yɛni die wie pɛ yɛ ne sɛ bɔne fɛfrɛ kɛseɛ wɔ hɔ ɛma wɔn a ɔsrɛ bɔne fakyɛ
no shani huye enti fa nyina bra fa wa mani nyina bra nkwaje botan ne so why na dwindwin dane so oh na why cry na yaribi ano mumu why na bi repamu no yenim babia ebetumi akosi yes saa nwom no na ye me moment omo nwom am to ye no saa nwom we nwom a ye me de pa me tia me ntumi entna also betumi do comment about as we all bid farewell to arguably one of the greatest gospel musicians of all time ewo ye man Ghana mu ha omo anyame na omo so de nwom to oba Ghana na omo betoto nwom a yim say of Kofi Abraham no mo ho Mark Abraham no ofa ya Sarpong so nipa ba ko ka na ho ene di dwumadi sonko pa ye ne aye maame Tiwaah said ya ese tie na wo be ka ye busua enche kra the last public appearance somebody ka na TGMA ye call so Telesal Ghana Music Awards afi we ye mu die no e ma okoto nyum ko ho ma oto nyum na manfo bo na ba so maame che se if you call ni mo so adom anyame de dom no e da so a ho ya en touch ma bebre na bo na ba so e na nche kwa na ba bi ware e ma ba social media so e ma won so okoto nyum ya che se na nya asem kutu akra ensuro ni akodo e be bo afa bia abusia wa puiso Sh0cking boko benkuma anase ni fompa mamusuro bibia fa comment ne bra also ya support nya somafo omonyom bay ya Maame Tiwaah kan obi omonyom bay na wo depa anase eje wo efri tibia bi mu na ene nyina abusua okaye a na udi areho ne nyina okaye a na wotini so ho fodin chebra ne kenkan ma na bibia enso enye boko say dey sit yes so bring your comment, let us read for you na bibia enye boko maybe the menyo no aka ba ko so enso ne akodo no be bo afa bia wa puiso Sh0cking boko benkuma anase ni fompa mamusuro bibia wa puiso ajenkwa no ka hu de ehedeni a ebeyeye o se ajenkwa wadana se mintia mu yinu wani mu ana titia pu imenye di o se kachema da bodwe mu die moja idi afusani enida so ho ma o mre nensu yentia ti yensro ni akodo ni be gba fa bia wa puiso Sh0cking boko benkuma anase ni fompa mamusuro bibia wa puiso ajenkwa no ka hu de na ebe ndebusia. It is one of my favorite songs in the medical camp the actual no so nyom omonyom a onije ho no de yankin ka comment ni bi na odo adwenture ba na bibia enso ayeboko badogba na ya can rest in peace to ye maame Maame Tiwaah ya sabi obato nyomo a de atwe akra de ma nyame but say medika kan yin na kai in the last year afi etwa mu no a na nzensam kakra ekọ antena adwumadi so repa afutu adwumadi so efa of ya Sarpong ho ene afei Maame Tiwaah ya ni na ne se ni na ne se of ya Sarpong kire se Maame Tiwaah age of ya Sarpong aboso emambo of ya Sarpong ya da honom nenso no ya oyire no onya akwanya enko hwe no na ne sabi Maame Tiwaah na age na aboso Maame Tiwaah chemso da bi enye se bia waje na aboso na onyina nim tibia ya Myster meka of ya Sarpong wo na mu aye den no so kai enipa ya of ya Sarpong de bo anti na bra wa nyame de ontimi enyina ni se ono a na wala se na yenko amonto no so ye bi de aboa asem we be ye deja pa ma yi na ye di mu nkomo di mu amane ebo esomo this ya de abusuya de abebo no less ndi messages na eba no adey man so good afternoon. I'm watching you live from Germany, Bremen. Rest in peace and okrepa nyame fa Maame Tiwaah kra ensie ye no man baby papa entena na down come yi na ye hyiamu na ya to residual mafei Winifred Obense live Winnie nyasam keto obapa nyasam keto kra nyame hu ye mobo na ontu ya na mo ensi de ye na onye mfiri muso ni esan mu esanse emu ya pa ye
ba mo wo mpa de pe nyame hu ye mobo na oman fa otwa se ne hanam e man sin afi Manuela Sikala bi say one of the greatest vocalists of all time. Yes, I'm good one of the greatest vocalists of all time. And me no quite that to yay Maame Tiwaah nyame fa okra ensie yi die ene amani hunu afi wan biem na ye nchira ba blessing good things say rest in peace Maame Tiwaah amen obapa nyame fa ne kra ensie yi afi akia prempe say his wife will take responsibility. Oh okay Mati obapa this preko apombo ko de wadaroma afi Quintus de Bon say akia prempe okay no ka bia check prempe say okaye pa say Ghana for attack ne you know about buy ebe ka Maame Tiwaah asem okay Martin the prempe oh miss yes ono so you bia no hono and afi gift you say obapa bia boko de name say Maame Tiwaah rest in peace na kwepa I Dora Santu bi say ya so ya kakra bi but nya ya de bia yes say ya de say oh yeah, read the hot and sir. But the report saying say oh yeah, briefly and now yeah, yeah, ben now check kakra and say why you nyame dia home in Dora one year and no. And after one BM aduana ba tina oba patina bibi aboko de o say oba tiwa baba yo no kwa nyame fa na currency ye there be ye be hia na ye ne era de beto ye jom obuzu amewura ho meti aso dem na chese maye basa asa na so ja e chose am eti ase senya me fie ena ni die wo tina ye de nyame asa na che re se empoma me ye nyame de ade esi we di daso se dachi bi ye na be hia mu na akoto residum and so on nothing when be that you aba yes okay apempa de na kind and after first na just have to say oh Maame Tiwaah rest in peace that's the first na kwadi wo su ye oba pa ka fra wati dia bani after eduana batina say now Mrs. Sarpong will take care of her husband okay let's say of her Sarpong you know Sabro no abehwe ye of her Sarpong matia madaroma aviana batina and so on it was we say akua ya ba ya fosu mentias yo aviana batina ya ba ya say e court asem wa ye koy na abusuaponi ko fusu mi na kire mu say ya ba yo akwa ka kire ne say sebio that number me eye Maame akosia say waja wade na ya ba ya sim say wa ya asem okay let's say okay o frɛ kwa prempe ya ba yo matia ye nto aso it is a modi mo asem be ba da bi okay abusua ya ra ho ye tini so nya asem peto o he mani ase abusua de hwemani ase yi pa o hwe ha na my basa papa because and none of pay none of pay and not at the action now much na omo one everybody say nyame say hu yemo bo na omie kwan mai na o ma di na nsie yi na onye fro say for nsem and say yet aso dem ho aye so nyame afi yempi a de yet nsem ma me nyame dia ye ba mo won pa de pay yento aso afi one biem okay, when be a premper say she will fully take okay. Now again about say way after church concern over in there whether and a premper say she will take fully care and casa now the family of Yao who wanted Maame Tiwaah to be future with the no say asa okay say more the premper say please add the usu to my name why okay na say me out there home but yeah and yet be here and yes sense and for usu nka odi no whether ma sans the usu for there ya hodwo yampa ho asem kra usu ni bia me ni bia bread ho ase ya on pen ho asem eja sanity pepe uzufo no ye ho dwopa isuro ye ho so wada ma afi ana me boy kwa hasema make me boy na osu ni bia ampa ne ho asem osuro ne ho afi wan biem eduana ba tina say any okay let's okay we check kwa prempe and afi Dora Sante yes but yeah no na kwa prempe say yes we you be na afi yes eduana ba tina so I reply to obi ntia for this is the news aba abetodwa Maame Tiwaah ayenyame etia so dia and so emunchemu nyina and so still but what can we do what can we say dey bet me aka dey bet me an say best nyame tias for say ohun ye mobo na onye ne kra okay na on baby pant na ekwa pember say but abusia president of is opposite to black na okay so na say obusia president so chese ono obi a on say on passing na on dey yemu na ohwe enti sa na amna ko ba na dey na bas hey, any abusuapani kofu so de enyo sa asem abusuapani kofu so de asem beba amate na abusuapani so so mpana wa asem won ni se ne ho dwopa omo a omo ni se ne ho dwo onye obi a opekasa onye obi a ope ne ho asem kra afi nana bna big mama side chick nana bna obapa unya ba abote
Okay, I'll say rest in peace. And I hope brother Yao will go back to his real wife. Okay, Mati, Madaruma. Yeah, share Brennan Krabia, and Ebeche. I was a pretty confused. What would you say on Penny Wansemo? Almost on Casa, almost Dean Abribia, now so now wash it the trading for Yanko Pombe and Abia. I send me a buying a man your man, alcohol drink. I can see you. Did you ever regime or trading for Yanko Pomus or no one in Repemuno, obeying your man in a year, that be and so I boko said there is etie okay yes nti one be not try up one be give to us my brother is okay and you and then work okay how about nyame adom me so me ho ye pa nyame adom me ho ye nanse na me yare kakra but ze na me bowa kakra on fan chame na ye bowa kakra nyame adom apomune fo na hwe ya ma ahoden aba na nneɛma nhyɛ da nkɔ yie but nyame no a kyerɛsɛm sɛ ne ma ntampie mu ɛne nya yɛresa no ɔsorosoro ne nyankopɔn ahu yɛ mmɔbɔ asa yɛn adeɛ yɛasa bɛka yɛn ho biom nti nyame ka wo mea me nuaba kɛfti ɔsɛe baabi awɔ biara ɔma ade nyina mu a wɔ na ɛnsiw yie ɛwɔ yɛn awurade yesu kristo de mu nti amen ɛne mu a mohwɛ by grace tv saa berɛ nyina na ɛkɔ sɛ nyame ma ade nyina mu ayɛ na ɛnsie yie ɔkyɛ na adom insurance wo no a ɔnka yɛ sɛneɛ ɔkae Mephibosheth no ahitofo agyina tuo na bible sɛ ɛyɛ kwa nti nyame ɛma ahitofo agyina tuo biribiara yɛ no ahitofo ɔwɔ abrabɔ mu na agyina tuo nyina nyama no nyɛ kwa ɛwɔ ne awurade yesu kristo din mu amen na ɔnye yɛmfiri musuo ne ɛsɛm na yɛkɔ asɔre mpaeɛ baako a ɛbɔɛ ne sɛ ɔn sɛ abusua ewiase saa bere yi a afei kɔ na wie yɛ nsɛnsɛm basabasa ne yɛteteɛ bɛ nyame ɛnka yɛ na wɔnye yɛ ne yɛmfiefo ne yɛbusuafo nyinaa ɛmfiri mu nti yɛne yɛhwɛ by grace tv saa bere yi ɛbɛ a yɛdi nkɔmmɔ nyame nye yɛ ne yɛbusuafo nyinaa ɛmfiri sɛbi ɔhaw ne amanneɛ owó bẹrẹ mu náà aka asena afei akɔ awieɛ no ɛwɔ yɛn awurade yesu kristo din nti amen ɛnti abusua ɔfei na n'abena nso ɛsrɛ na n'abena nyɛ asɛm ketewa hɔ ɔbɛn dɛ ɛna ɔfei aduane abate na aba bi wɔn sɛ lie abusua panyin wusu deɛ ɛneɛ na n'abena saa wɔn sɛ kira wɔn ho bra aseɛ na ɛsɛ dɛbi ɔmo a wɔn nim no saa na ɔmo ka because ɔmo kɔ hyɛ obi a na ɔsɛ o abusua panyin wɔn nim no paa wɔ ebu akɔ apatam hɔ na ɔyɛ obi a ɔmpɛne ho asɛm ɔntena no kasa mpo ɛm sɛ asɛm abɛn na sɛbi ama nneɛma obi nim deɛ firi so abɛte sɛbi obayira ahoma mu a ama sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ sɛdeɛ esi kɔ yi but ɔmo kyerɛ sɛ busuapanyin ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔdwo paa yɛ a ɔmpɛ kasa very reserved person who is always doing things right saa na ɔmo ka deɛ nti saa na me nso mate bi abusua me de bi ɛba abɛso na ɛbrɛ a ɔyɛ nyame deɛ yi ɛnea ɔfa yɛn ntɛntɛnfidie so a gospel musicians ahodoɔ yɛ a wɔn ɛwɔ yɛn man Ghana mu nipa mpempempem nipa titire yɛ wɔn yɛ man Ghana dodoɔ no a ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛso nyame sɛ nyame nyɛ ne kra ɛma ne bɛyɛ papa nsa bɔn nim yɛn hwɛ biribi kakra after 2025 yi a yɛwura mu yi ɛmi sɛ afei ɔne yɛ di ne nyɔnyɔnyɔ paa o deɛ yɛn kaka ebusua celebrities nipa titire yɛ a yɛnim wɔn yɛ a wɔn ayɛ nyame deɛ awɔ afei mu no deɛ ɔkae biara no fa comment ne bra ne yɛn kaka ho because mekae sɛ yɛwura afei mu deɛ ɔbɛkae bi afa bra comment section hɔ star celebrities na ayɛ nyame deɛ sɛbi nipa titire na nanoma ahemfo ne adeɛ sɛbi ɔmo ayɛ mu mpanyinfoɔ mesrɛ meka yɛ ɔmo ayɛ nyame deɛ ɛwɔ afei mu no fa o comment bra yɛn kaka yɛn yɛn nso nyame sɛ saa bere wɔnyɛ ɔmo kra na wɔn mfa wɔn kra nsi na dan kɔ ama yi na yɛhyia mu dabi yɛbɛhyia yes metwɛn comment no star bia nipa bi a wɔwɔ afei mu celebrity bi a ɔkae ne bia sɛbi nanoma ahemfo me nso bɛkaka bi yɛdi nkɔmɔ ne aso nyame sɛ dabi yɛbɛhyia na yɛne erade bɛto ayeyi dwom yes dabi yɛbɛhyia na yɛne erade bɛto ayeyi dwom mekae afei mu 2025 mekae paa sɛ nana mampɔnhene dasebrɛ ɔsɛe bu nsu yɛ a ɔtɔ so mmienu mekae sɛ afei yɛ mu nana nyame fa ne kra nsie yie ɛna afei yɛ mu na dasebrɛ ɔsɛe bu nsu yɛ a ɔtɔ so mmienu nana mampɔnhene ɛyɛ nyame ɛdia na ɛnyɛ ɔno nko a saa afei yɛ mu nso yɛ kaaka yɛ timaa afei yɛ nso na sɛbio nana asɔkɔre mampɔnhene yee nana mampɔnhene yɛ asanteman nyinaa nifa mahene na ɔna daa no nto yɛ asanteman nifa hene ɛsan so yɛ asanteman ewusi ahene afei yɛ mu nana mampɔnhene ɛyɛ nyame ɛdia saa afei yɛ mu nso ɛna aba kumase nso a kumase nifa hene ɛyɛ asɔkɔre mampɔnhene nana boakye ansa de bra oso yɛ ɔkae bia na de din aba sɛ yɛ nnwomtofoɔ yi yɛn stars yɛwɔ yɛn man Ghana me nkae no nyinaa yɛ ɔkae bia na de ɔdwenkyerɛ no aba yɛ safo yɛ mu ɛna ɔno nso ɛyɛ nyame deɛ amekyerɛ asɔkɔre mampɔnhene nana boakye ansa de bra ɛna asɔkɔre mampɔnhema nso this same year yɛ ɔyɛ nyame ɛde awerɛhoɔ mu ɛnso ɛwɔ hɔ nom afei hwan kora biem dua yɛn kwanta yɛwɔ hafoma ntɛm ɔman hema wɔ hɔ ɔnso afei yɛ mu
ɛna awerɛhoɔ mu wayɛ nyame ɛdia okay aduane abate na ɔba pa se dada kedi ayin dada kokudua ɔno nso yɛ sekyerɛni ba yes agona nkuro no bibi refi kuro agona saman nso hɔ na ofiri dada kedi nso yɛ sekyerɛni ba afei mu wayɛ nyame dia ya pa ɛna afei yɛn na yɛ kaka a ahwan kora biem ayɛ bebree wɔn nso ntimi kora nkae di ni ti mo mo ayɛ nyame dia awa afei mu celebrities no stars ayɛ nyame dia ɛyɛ papa Kristo asafo kɔfa by ɛyɛ apostle Kojo Safo Kantanka sɛ asante asumenya de hye sɛbi ɔno so afu yɛ mu ɛna ɔyɛ nyame di awerɛhɔ mu ɔno kwa de ɛbɔbo sumi no mu September 14 September ɛna ɛbɛtɔ odwa official announcement bɛtɔ odwa sɛ wayɛ nyame di apostle Kojo Safo Kantanka ɔno so ɛyɛ September ya ɛna ɔyɛ nyame di awerɛhɔ mu afei hwan biem ɛyɛ na yɛbɛka etiri mu ma edine dɔɔso ndi azama merefi wo de okay bia na wo de aba and okay nana agima na kwado agima Rollins ɔno nso afu yɛ mu ɔno kwa de am say last month yɛ twam ya November yɛ mu ɛna awerɛhoɔ mu ɔyɛ nyame dia ya kyerɛ sɛ ɔdwen ho a ɔnte ase ɔka na akɔ akɔte sɛ ɔyɛ nyame dia ya pa ɛnso ɛwɔ hɔ nom afei wo ba kumase a ɔne ba akɔ yɛ friend na akɔkɔso hene ɔna ɔbɛka a sɛ chama ɔntumi ne ɔhene bi nya nsɛm kakra ɛbra me pesa me call no but then yɛtwam but me ka ɛma yɛ kan na akɔkɔdua akɔkɔso hene ɔno nso afo yɛ mu ɔyɛ nyame di awerɛhoɔ mu ya ɛnyɛ asɛm kete nti nipa no a wɔn ayɛ nyame di awɔ afiri mu no yɛka na akɔsi sɛ ne nyinaa ne sɛ yɛnsuro nyame ɛnɛ da yi ɛyɛ 7th December 2025 nti aka bɛyɛ sɛ ɛna no bɛyɛ sɛ aduonu ɛnan 24 days na afei no kɔ wie yɛnsuro nyame sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa yɛ ntwa ɔne yɛn firi ɔhaw ne amanyɛ nyinaa mu na deɛ asi afi mu ɔma bi nsi biem sanse nipa pem ɛna ayɛ nyame dia nso deɛ busua wo deɛ quick one ɛne ɛba ya a yɛde ne nyinaa ɛbɛsom nti rest in peace to yɛ Maame Tiwaah ya ɔno na da ɔsɛbi yɛ Sarpong asomafoɔ ɛnwom tuokuo no ɔno ɛna yɛ backing vocalist ɛne ɔmo anwom so abɔ sɛ na Jericho afɔsuo mpo ebubu ene yi waye nyame dia awerɛhoɔ mu pa nti madika aka sɛ oba Ghana man mu ha nyomtofo do no a obi a ba abɔnten dodo no aba abɔnten ya ɔmo atwe bibi ɛde fa yɛ maame ho ɔmo srɛ sɛ nyame no a ehu no mɔbɔ na ɔmfa ne kra ensie yie enso ɛwɔ ɛhɔ no yes nti comment ne bebree na ɛba bebree na ɛna ɛba ya ne nyina okay yes one bm if you say thank God thank you thank you, my brother. May God bless you. Amen. Papa, on share so na on Kyle said the Kyle Befebo said no. Now Madina anymore. Na insi on so we ewo ehono monti. Nyame fan the okay, yes. I feel one be George na about for papa we about call here. I'll say 16 church obogu me dance so what kind me pa. Yes. Me akwa me yes that story we. Ebusuya that's why me koye. I feel no ma share by Grace TV as for. Me share by Grace TV as for me mega story am here any the kind. Yes, Obogu Savior Asante Achim Obogu Savior Church of Ghana and kwada dunsi and abusuya me be kan message no me nua ba me Maame George na ba for say me nua ba say Maame hu e me nua ba and I am Maame wadaro ma me be kan comment no but Maame kan bi kakra abusuya me ko Obogu krom o asem si na de kye na me ko ho that was benada na me ko ho asem si juada na abusuya no kwan say okodu Obogu a mo ye ni Obogu no mesia Obogu da be hene na mesia opa wadaro ma mesia Obogu ma hene so na yankwada en na Obogu ma hene ma ekia mo pa mo yankwada okodu Obogu krom ho aho on say utwam dwaso opai wo dwaso nkwanta no utwam dwaso na akwa odu Obogu a on say Savior Church asafo no gidi asafo no on say ompempia na omu nyina bo omu te be bi faako e be omu te ho na omu asafo no so na busua it was a sin to forget abra me kodu Obogu sa abra no mene me nua Myster upon Live TV Africa yekodu na abusuya yekokodu baabi a asafo no wo onso wa sori no wo a omo si fie no efie no around the story no say be ya asori ma betena ben asafo no na bi asori ni di dwumadie bi anya fe na obitia yekofe obi abada bi nyina ayetemi asori no ti di dwumadie bi nyina ka bom ni ayabom se nyina ye bibia na ehie mabom ti okodu Obogu ekwan na ekọ ofuas no kupi Obogu no kwan ekọ Asante Achim ofuas no saa kwan no so wona Savior asafo no Savior Church of Ghana o asafo no ewo ena sebi mission house so wo no ma na asafo ma no so sisi fie wo nchen na saa bra me kai kodu wona busuya ba bia won fa o na sa Daniel asase asa jai so nyu bi
yes asase asa gya so kai saa nyom no asase asa ne yere aye ne be sebi ne yere ni nua nyina wuye na afi ohun se won fa ni nua ba ne funu nkọ ana se won fa na yere funu nkọ asa ni nua ba ne akọ no enti yekodu won no ye bi say oh yes asem say na asie na efa fa na asem no asie na ana won say oh asem de mo kasa mo hu ba bia mo wura o ana won say efie we ba ebi wa ha nipa miensa wo efie we mu efie nipa mienu wo ha efie nipa miensa wo enti say na fe me akwa me Mr. Pong Live TV Africa ikodu won na adane areho ni so because hu say efie we mu na wo kono ma wo kasa because e kam akwa say na so mu na efie no bembe asori da no mu na atibo mu ntino hu ba bia wo wura o abusua na emu oya obogu asem no na nya asem ko ma say wura efie ba ko mu na papa ba ko de o chese ne ba no ono kwa oyin so okwa aba na ono kwa ba ko de na de ma ya ro se owo eseso owo eseso wo boarding house a untimi ma fi se bi amakwan na oyare na oje ezia se oba fie na waba abesa na ho yade nsa na ko school ti oba fie a waba a wo sa na ho yade no na ote se o mo ko nhyiamu to so mo ko nhyiamu na ni nua so ni nua ba ko so ko no sa de ameso me de me ko bi na ye ko ba ma besna ko school enti won yan ko ko school mo SHS student o school tinka won ma bi na mo yade ba na so oba fie abesa na ho yade oba na obete se o mo ko nhyiamu no so ye ko nhyiamu de na me mo be ko e na odi achi so won o mo ko ene se oba obehia na obehia na nkwanhia we na sa akwara na tie se ni nua ba ko odi na chine na kwae no ni nua on se ka ne ba mienu ti nua ba ko di kan e bai e di nua for first bus the second bus na ni nua no a free SS e bai o yeso obanhia mu ni bi ko for bus no a omo ba obehia mo nkwanhia we no dia rosam ne se na cast di bi aka achi ti o se ye ko nhia mu si so I committee discount meeting Kumasi diocese no Kumasi ni Sunyane diocese Abuasi diocese ne yakọ ni ehia ne yakoso nyame ne ade a on se ye ba bi a dogs di ntimi nkọ ka ba kum ti echim ka ni bi di kan ba ewia na de fofra ba enti ba ko di kan ba second one bi nya accident no se third bus na e wa ni omo ni misa asem bi se na asi ti omo ba e no be pie so se won wan kwa nua no nkwada omo ko Sunday school omo ko nhyiamu no a ka di kan de omo ba no omo be nya accident ewo dwason kwanta atwene area honom na abusia it was a sight to forget and kwada dunsia na I'm getting emotional nyame hu yamabo abusia enkwada akonhyiamu akoye nyame adwuma ba ese o se eye me de se o se me se yankọ awurade fie na enkwada akoye nyame adwuma ya omo eba na abusia enkwada ni bi akonhia ya omo nyaye no ba obi ho na nsase mesere me kabusia udidi afa cheme me maame message odi ba na mama kaya me ka asem mu se waka na ma se nyame se wo hu ye mobo na onye mfi musuo ni yesan me sanse mu oya akran bi ho na nsa na ate na ya tam dia to ono ha nyame hu ye mobo obi ho asebio omo a enya akwanya hu bi no na funu mesre obi ho ha obeko na ne ha se no omo chese emu no abotoku akosi na okomo chewa obogu sa abere na ankwa nyina da ho de ne na ye twa ne atamato ne so ne ti atia ne atamato ne so nti nkwa na kwa ntimi amie wo mamu ne so ye ntimi amie so awo sem esi ye ewo obogu asem we enya asem kutu akra nti mma me de comment by no akai me ya ye di wa re pa ma sa video no na ya me adma message de ato be community make creative post efa video no nti bia wa wanya video ni bia anhwe sa abere na ye start here for front na you need subscribers and now obi akra enya sabi video na nre chem 1k kwa ye nya ti message de abeto no bi na ye ne ye nya akonya ahwe ahwe bia busia na nya asem kutu akra enkwa ni bi ti ate because you say track kese bi na ono ya na wosen kujina ye anasa otu na mo ye no wa nya ne nyoma ye ene ma akwanhia e bae na de tense drogba ni a wotwi omo no ono so ya sori ba na ono kwa de so timampo wo mamponten he ya na on se save asafo no kese mpa osiem achim osiem and on se asante achim so no achim e wo isi region de ben kakra enti omo ko nhyiamu no omo no headquarters e wo achim osiem ti wo no omo ko ya na wo omo eba na bia bedu omo maka eba omo hia nkwanhia na otimi ko fie bi mu ho me ya me asa make asem but
me kan yin na de atu ye de so nyame se won hu ye mobo na won ma kan be papa nsa na o ma musuo sei ene how sei bi ensan emma biem dim so won so afi 2022 ai wo mi 2025 fa che me ye wo mi ansem be bi na asi a wo kai a ayi na o ti no comment aba nipa ni bi a adehye ni bi a wo hwe o mo kra nkwa kai a o di no comment aba ni na aken kan na bibia enso ai boko ni ase nyame se won hu ye mobo na won fa ya namon ensisi yie se de ne pe esi etie yes na me kai se ya ko fie ba ko mu na papa ba ko honom ye ne twen komo no che se won e ba kwa de obran che sa kwa se de on ti hu jai on yo maame on ti hu jai on ti o mu jai na busua ye se be mensu but me kai pa se me papa twen komo papa na kasa de ne ba no ho adanse a ya abusua prakope papa na jasum my interviews kakra se bi nu ba bia nyame hu emobo my interviews kakra de and so say interview am ko nda na abusua yiwie ye ne suo na me ti wo krom wan sa me ba kumase na me se me ba kumase kra because asa na me ntimi yes me ma but na me ntimi ma because o ntimi je trini pa no wie ya na wo ka se bi o awo je free nyame ho nyame na me nipa so na ye adwuma bi na so dia na obeka asem bi na obeka won ti bi da dia na obeka ai job hwe na japade nyina nyame hye ne woni munyam sei ne si ye sabi ye si saving abo ma wi ye che Ponislas sa we ye de fa ha ye de na so be ne dey o ka what nyina ya bita ti na nyame na ye be sese ono anka o mo no chom renti obogu asem de asem ba kwa me kaya na me ra wonti ye se papa no ya mo obogu abusuafo mo obogu Savior Church of Ghana ya mo hwere nkwa da dunsia e ma che kwanya nti ye se also na ye call na ye se dunsia wo no na be so the hospital critical condition na nya asem ketu akra ye chi exactly say bi kwa sa ye nyame dia na se na me gu so ameka no ndia busua odu asante ache bogu a bia ya Savior Church of Ghana asafo no wo no aho sa bro ko ju a etifie we won aboten na ni place so ha enchen aboten na ni place so ha over movie steps 1 2 ni aboten movie steps 1 2 ni aboten ndia se ohun ba bia owurampo ohun ba bia ofa okay busua in fact obogu asem si en de na emoya na maka say I liken to we call the chain asase asa e de no asase asa jaiswe asase asa jaiswe en chese opina asase asa na de gere awu sremeka e na ne banso na ere awu na ni anso awu na afi no ohun se won fa na ere ne enko ma na busuafo na ere busuafo anaso enko ba amane ansa ni ni aba ni funu abo no abusuafo ba amane anase ofa ni aba ni funu nko no ni fie enko ba amane ansa na tire or the Nerenzo akọ na rebusuan fi na nso akọba amane sa situation na bi na akọye enso ewo ho no but obe ne dani na nyame asem ye nka na akosisei ye dan nyame ti asefo ono a ene behu ye nyina ye mobo otu anamo enso e de asi de ye okay enti mama me da surprise all the sa comment about 16 church children who had an accident yes and you bogu de na maka wansem yes and after the 8 officials yes aban mu mpanyimfo yay asante enko ya dance yes adanse empatem wo abemu mpanyufo ngwotwe ya omote wi afi bi esan ho awade hu yomobo abusuan ye mo mpa nyame hu yomobo ate so hene awade tutu na mo si yi mai ema di esro mai so adum ti amen abemu mpanyufo ngwotwe ya yi na e kai pa Dr. Edward Omane Boama ona na isa bre oye defense minister na sebi omo ko galamsey hu na ko fa anse wo ina ba yo galamsey a edi enya galamsey a ese ye japade na ese mansenye e na omu ne ko obo ase akwa lanche adwumadi ahodo ya omo ko lanche bi se we mutimi akọ galamsey na sabre kwa Ashanti regional minister we di kan wo ho yes reporting yan na regional minister of Ashanti Dr. Frank Amakwane na we di kan e wo ho no afi mpanyifo ni bi anaka na omo di kan wo ho ya nti on se adwumadi be ko sa na ba mu mpanyifo we ba na regional minister na omaka ho na ye hyase o ma chese obi egusu atwen yemu etwen se aban mu mpanyifo ba nti di na hyase ekoso ye o chese o ye twen defense minister honorable Dr. Edward Omane Boama afi ye twen environment minister onyamfo ya na o tamale MP na o hwe ye twen o mu nyina afi ye twen former Ashanti regional minister Dr. Sarpong ono so ka ho bi ya onu nyina ba be ka ho na bibia eboko afei yenua be ma abranche Samuel Aboagye onna Samuel Aboagye 2024 year to abawi onna na ye NDC for a parliamentary candidate to when it's na NDC for anamu
sɛ mmarahyɛ badwani a ɔpresident no so aba na ɔmɛyɛ mmarahyɛ badwani ɛwɔ Boase East abatoɔ mpɛsua so ɛma mbɔkɔ yɛto aba no wie na abusua ɛbɛto odwa sɛ yɛsɛ wɔn adi nkunim akyire ɛna ɛmɛ nhwɛmu kɔɔ so a ɛbaa sɛ dɛbi nye ɔno na wadi nkunim ɛno nso na ɔka ho bi afei ɛhwan bi mmeranteɛ wiemhyɛn mpanyinfoɔ mmeranteɛ a wɔkɔ sukuu etwi wiemhyɛn Peter Nala ɛne wɔn aka yɛ wɔn nyinaa yɛ nyame de awerɛho mu a na afi bi esan nti abusua saa abere koraa me deɛ saa asɛm esi ɔho me da hɔ da suo mu na me dwendwen na me te ne so a na me bisa mo ho asɛm baako sɛ ti saa abere abusua when they saw death staring at them with its cold hands when death was staring at them with its cold hands owó ɛde ne nsa nwunwunu na ɔde hwɛ wɔn anim na wɔn ho sɛ baabi aduru deɛ sɛbi ebi ewiem hyɛn apem biribi ɛti atɔ fam na ɛbi asɛm koraa na wɔn ka saa abere me that materialistic point in time no me imagine Erade we are more bo ɔdomfo agya me de me ho kyɛ sɛ me mfa me ho kwan hyɛ te bi nyame ma ne mpari na no hwie na mo bo sɛbio na ɔnyɛ fi mi so ne ɛsɛm wo a wohwɛ me so nyame nyina firi sɛ ɔhaw ne amanneɛ mu deɛ si na ɔma ne nyame ehu yɛ wɔbɔ no ɔma ne mpem ɔma ɔhaw ne amanneɛ bi sɛ nsi but wohwɛ deɛ kɔ so na you imagine sɛ it is abrɛ no ya ɔmo sɛ owu ba no what were they saying because it could be catching the phone yakɔ ebi obi ɛyɛ deɛ mo bɛ fa ne phone sɛ ɔtɔn sɛ ɔbɛfrɛ obi ebi deɛ si ani o ɔn ɔsɛ ɔbɛteateam but then ɔgyefoɔ wɔ he nyame hu yɛ mɔbɔ paa na ɔmfa ɔmo nyinaa kra nsie doctor ɔmane boa amade akyɛn sɛ nyame adom a 13 December ɛyɛ mímí ndé ɛbɛn na ɛyɛ bɛkɔ so ɛwɔ Koforidua yes ɔsɛ hɔ no free afei ɛtoa so bi mu a dibama aka no nso ɛna afei dada kedi yes dada kedi nso ntumi baako a ɔno nso to nnwom mede ɔtɔ ahyɛ ne ma yes dada kedi nso ɔyɛ nyame de ayɛ dada lumba yɛne ayɛ kɔdwo fo so sɛ ni ba ɔno nso afei ɔyɛ nyame de ama abosom bɛyɛ sɛ nnan kɔ no mu ani yɛgu so ɛte ho penten kɔ a ɛdi emu awerɛhɔ sɛ ni ba kɔdwo fo so nyame mfa ne kra nsie yie na ɔma no baabi papa ntena na dan nkwa ma yɛnyina yɛhyia mu atɔre si dwom na yɛsɛ yɛne a yɛaka wɔ akyire nso sɛ nyame ma nyinaa yɛ nte aseɛ ne yɛmfa akoma pa ɛnyɛ kɔdwo fo so dada no bɛyie na biribi anyɛ bɔkɔ afei apɔsɔ kɔdwo safo kantanka kristo asafo yɛ ɔno nso ɔyɛ nyame de a ɛna Rollins yɛde ɔno kɔdo ofiri miami kurom yes na kɔdwo agye ma Rollins ɔyɛ kwabere ni this year yɛ ofiri mpo bi ɛna me firi ankaase nti yɛnyina yɛ kwabere fo yɛ me kurom ne prɛkɔpɛ ɛna afei nana santehim ayɛ me da sɛ wakan maame nana santehim a ɛyɛ nana makuna de yadom ɔno nso awerɛhɔ mu ɛna afiri mu ɔyɛ nyame de ayɛ paa yɛ ɛnyɛ asanketewa nti na sɛ afiri deɛ yɛka sɛ yɛhwɛ nipa titire yɛ a ɔmayɛ nyame de a ɛnyɛ asanketewa koraa na afei George Nabafo sɛ you are my son. I'm 66 years old to be your mother please okay maame ɛne yɛ maame mekyia wo me maame ɔwɔ me apɔmmɔkɔ deɛ ɔdare ma afei ɛnɛskumi yes ɛnɛskumi akotia mmarahyɛ badwani ɔno nso ɛnura yɛ akora na wɔn esie no ɛnɛskumi nso ɛyɛ akotia mmarahyɛ badwani ayi n'anim awerɛhosɛm a ɛsie na ɔno nso ɔyɛ nyame deɛ yɛ paa afei na Sarpong nso esu ɛna afei George Nabafo bi mu sɛ asante mampɔnhene no korɛ na asante mampɔnhene ɔno nso ɛka ɔda ase brɛ nyame fa kakra nsie yie ɛwɔ ɛhɔ nom deɛ abusua nsɛm no deɛ ɛdɔɔso paa bɛtɛ ɔbɛyɛ na yɛka no akɔsi sɛ nyinaa ne sɛ nyame te asefoɔ yi a na yɛbɛsu afrɛ no sɛ wɔnhu yɛn mmɔbɔ ɔnwoa yɛn na ɔnhwɛ yɛn so na ɔnkora yɛn ɛmfa yɛn anammɔn nsi deɛ yɛn nti wei deɛ sɛ wohwɛ me a quick one ɛna abusua me baeɛ a mede ɛbɛsom yɛ nyinaa ɛho no nyinaa ɛyɛ awerɛhosɛm ahodoɔ yɛ a ɛsi wɔ yɛn man Ghana mu yɛ asɛsi a despite ne nsɛm asi no the breaking news yɛ abɛtɔ yɛn sɛ Maame Tiwaah yes Maame Tiwaah yɛ a yɛasɔpɔ ne asomafoɔ ɔka wɔn ho ɛne wɔn ɛto nnwom no wayɛ nyame ɛde a yɛ paa nti mebusa akɔhyɛ bi in the next 3 minutes yɛde dwumadie nyinaa bɛbɛ awieɛ na mebusa akɔhyɛ bi sɛ wo a ɔkae fond memories of Maame Tiwaah ne nnwom bɛyɛ ɛna sɛbio wode bɛkae no ɛnwom bɛyɛ na wato a wode bɛkae no anaasɛ yɛasopɔ ne asomafoɔ wɔn nnwom bɛyɛ na ɔne gye ho paa yɛ wode ɛbɛkae wɔn mɔfo adwenkyerɛ berɛ na afei yɛnkenkan ne nyinaa ma na biribiara nso ɛnyɛ kama na biribiara enso enye bɔkɔ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ nyame ɛmfa Maame Tiwaah ɛkra ɛnsie ɔhaw ne sɛe na wosu wamane ne sɛe na wosu bibi yɛyɛ Yehowa yɔnana yɛnto sɛ wayɛ din wo nsɛm nyinaa nyame ni ɔhaw ne sɛe na wosu wamane ne sɛe
na ously bibi Yehovah Yonana wayedi onsemina nyamini ano ye baako nyum baako a me di ho pa ana me di aka me favorite no why na dwendwen da ne so why kra na yari bi ha no esimumu why na hobby repamu no yeni mbabia yebetumi akosi nina na otonyo no bi kama pa enso ewo honom na otonyo kama pa ema bibia enso boko na onim se despite sansem wina ene adanse edifa no no eba ya sapon ase ya sapon e kan se odama Tiwaah ase because somebody ka ka no afi twem na nsem ko antena adwuma so ya nsem ko ne se ofa ya sapon yere ami pina man ede ya Maame Tiwaah akwantena ho se waje ofa ya sapon aboso na mbokra de nti a ya sapon aboso ne se o ma ne kwan emma no ya ofa ya sapon yere ya wa na o ma ne kwan emma ne mma ni kunu nti asa ama ha ko ha adwen ne ade a emma ense ne be ye beja Maame Tiwaah no na church o ma adwen ne fa ho but Maame Tiwaah se mo de tu ja me kan pa ne se on de o kan ne pa ene emwa ya ofa ya sapon de aboa no and he na di ho adanse se Maame Tiwaah ono kan se ofa ya sapon aboa no sanse o mana kwanya ama ewiase na ate ne nka ama ewiase na agine tum enti sabi won de mo afa ya somode bo ano and Odobroni be ka say all reciprocate e ka so be reciprocate bia ono so e da ne mo ano e de ahye ne mo nyam se de esi eti enti ne se bia original boss e be ye nsem de ja e be bebre e wo ye man Ghana mu ya impo inim se until the demise ono ana sabi what e over ya sapon ho na ohwe ne kakra ono te over ya sapon ho ya ohwe se bibia be yoboko ena sabre waja ofa ya sapo enso ekwe emoya pa enti nyame na hu ya mobo. Let's get back to some of the messages now bani bi mai na fe dia ka bia enyi so enfro mama ansa na busua edwumadi ni na enso aba awie okay enti wan bia na dwenhwe aba mommy pe oba pa bibia boko de or see may her soul rest in peace and a crepa and I feel na bright go see Maame Tiwaah rest well mommy no crepa nyame na hu ni mobo na onfa ne kra ensie yie na o ma ne kra enije na o ma ne papa nsansa dan kwama yi na ibihye mu na ya to eresijum enso ewo ehonom nti abusia we dey quick one it was just some updates the person and the news that Maame Tiwaah yeah the famous Maame Tiwaah yeah we can the famous Sh0cking and asomafo singing group no Maame Tiwaah is no more Maame Tiwaah aye nyame dia ya pa ti bia be fa bia no so ofa mountain so amanfo bone nyom amanfo dini ho dance ya enya asem kitokra and but yes Nana Bright go sin Maame Tiwaah rest well mommy no krepa nyame na mfa Maame Tiwaah kra ensie yi na omo the baby papa and santi afi 2025 fi abusua eni yedi nyonyonyo no pa eni yedi nyonyonyo no pa ye be kai kra se yaji abrantie bi friend say the Kobe DH one ne girlfriend me me kan twetwomutwo na say ne dofo na ne mpena obokọ ho na bibi nti say tu okokasa ye amaba ne nyame dia no na shocking death pa ya enya asa bi 20 me pesa me chere say afu no say some sort of mysterious death be cc ha adwen pa nti nyame hu obi amobo na onfai na ye onye yankra emfiri osefo ne nsem na ọmọdé nyina ne mwaye na ensi yi enso ewo ehonom nti sanete nti yes abusua within the kwabna usu me da se obi biara eje okay Nana Bright was Maame Tiwaah rest for mommy no kre me da se abusua moje bre na mo hwe ye na kan se nyuma ku be da na so yasne e ma edjumadi ebre mo de edi kan OB Trading Enterprise wo kuma say South Central Junction South Interest Junction ni nan say bronya be open tade papa abusua open pabwa papa any perfume papa dia misro Kumasi South Interest Junction oni nyina dia ni chere na yakogin tade papa any pabwa papa na bibia enso aye kama na bibia enso akoso yi asundwie kwan so ntimisro famia me boss Mr. Opoku Buache OB Trading Enterprise number ni sisi na efre o yes nti mamfa OB Trading number to twa your phone your number no ready your pen no ready the to twa na fe wa fa no afre o say bro nya be promotion akese na ekoso
yeah, any Ghana mine munti and Obi to the enterprise. Abba. Yes, Obi number no a 0530994553. 0530994553. 0530994553. Mr. Fair Obi to the enterprise. Omo Kumase South Jersey Junction. According to the papa and papa the BBR in Kwe and from us. Sounds not making for Better Grace Financial Services at the amount. I was saying, say, yeah, Better Grace Better Grace Financial Services once MDR. Better Grace, a intermediary financial group. Na wɔn dwumadie yi a wɔn edi ɛne sɛ abusua ɛfa ne insurance ho nsɛnsɛm titiri pa Ghana fo a mo America, Ghana fo a mo Canada, afei Ghana fo a ebia mo ni America na Canada o, but mo wɔ hɔ nkrataa mo wɔ japadeɛ wɔ hɔnom sɛbi mo sie sika wɔ hɔ nti no yɛfa nsɛ mo ka ho bi yɛ mo nyinaa mo sɛ fata sɛ mo ne Better Grace Financial Services etu anamo nti ɛfa no sɛ insurance ho nsɛnsɛm afei mmoa ahodoɔ yɛ a wobɛtumi anya na biribi akɔ yɛ di ama wɔde amesrɛ wɔfɛ sikasɛm ho nsɛnsɛm deɛ a wosie sika ne nyinaa yɛ Better Grace Financial Services nti mesrɛ mo adehyeman ma Ghanafoɔ a mowɔ America ne Canada momfa me maame ɔhene yi da no akosi number no number no yɛ 813-408-1084 813-408-1084 and then me maame ɔhene yi da no akosi twitwi nkɔmmɔ Better Grace Financial Services na bibia enkoye emfa ema esan se omo do ho batom na osie sika abusua enye se bia osie sika je se on wacho nko ansa na ama sika da bi eno de ebu no so kwa onye mu na bibi ntimi nya adwuma bi ma na so no osie sika na osie sika yie ntino on batam sika te on behwe wa ahwe wo ma akotum se obe nya media on behwe wa akotum se obe nya media e na afa wo ma nso ya ekọ college nto aso school yi bi me na be say university on behwe wa varsity on behwe wo akotum se obe university aye wo adwuma umpewe na die ena ope ena esre nyame so wo yembo o ma boni bi ama osi wo musie sika ye adwuma akọ ahomgye mu na boni ne ohaw bi ama na wo pension wo ahomgye mu na hie sika omatam sika bu di ama yes sika bu omatam di ama tax free yenye tu obi a eto sem bi ani mabusia umpewe na edien na ope na make am for Better Grace Financial Services at the amount no wo mo number no 813-408-1084 813-408-1084 no Better Grace Financial Services almost services me life insurance, college funding, long-term care, legacy strategies, retirement strategies, business strategies, and also disability insurance. And the Better Grace Financial Services, and I want to say financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. And I feel the chat work with Sh0cking. Say, obi share me sabre na all tiase nam. Yeah, all pay will be among the boat. And I say, all pay will be among the Uber. The amano no kwene se busuya sabe am no kase kan na am for table am to come na nya obi a emfa ya kai bi nya boat na Uber my sabe na me nya obi a Benjamin Charles sabe nya obrantia na ho dwo na osuro nyame efere ade bre na ho ase na opese wo ye bibi de ma na ho ka se tro sem sin se nya adwuma eni kwan se di ntimi soro busuya abrantia na me a minim no me yonko pa minim no na ho dwo ompene wasem bre na ho ase ntimi soro busuya wo se wo hwe me na what you see na ope obi amane de aye boat anase ope obi amane de aye Uber edi amawa mesro fa number ya mbaboi fa na frame yankasa odaroma number na 0543 547065 0543 547065 o friend number ya mia na mepeke na call no mesro so what you see na ope obi amane de aye boat anase de aye Uber de amawa na medika akasa ni diemo fa na frame yankasa Sh0cking odaroma bro na me ame kwati abrantie na ma na obey adwuma no de ama so de be on so nsa be kona no na wonya bi ahwe busua na bibia e bokọ san se trosem kwa akase ensa enya adwuma no eni kwan se de ntim ze busua nyina ye betie ni aboa na bibia aye bokọ na bibia enso aye asumje me dase se woje bre na wo hwem ne mo fa number na frame 0543 547065 busua ti se akoya no wo sa na wo ti ase na na bi amande aye boat na Uber ne bi ama mesra fa number na frame na me amekoya ti abrantie ne ma na sebi obaya dwuma di nkura mo sansa me ami wom bi ya mehwe se bibia ba pepe na bibia anye bone mesre me nkanfo bi oni babone ni emfama na me amehwe se bibia ba koso na kwanche busu amesre ni di ni ambra se kwanso se wo hwe me
na wɔte ase na bisa na probi amande ayɛ boat na woba ma nyame nka wakoma ma mesrɛ na aberante ne tete ɔhaha paa nim sɛ ɛsɛ biribiara nyame asɛm nyame no abɛhyɛ ne ho animuonyam na biribiara ɛnso ayɛ bɔkɔ namba no biem 0543 547065 abusua frɛ namba yame anoma piki na aberante no nso nsa nkɔla no na wonya bi ɛnhwɛ abusua na ɔnyɛ adwuma no mfa ma wo titiri paa na ɔno nso gyane kakra yɛ wobɛnya wɔ ne nsa akɔla no nyame ɛnso aboa no biribiara ayɛ yie ɛwɔ hɔ no abusua medin ɛde kɔbena wo so mo a mogye berɛ bɛhwɛ adwumadeɛ nyinaa mesrɛ nyame sɛ wonhyerɛ nyinaa na ɔnka yɛn ho na ɔma ade nyinaa anim ayɛ na ɛmsi yɛn yie berɛ pɛ mu yɛbɛhyia makra nyame nka ho bye bye